Amen. Amen. Be there, dear, said the why. Yesu Kristo adomo na bro menti asia so o ma ya dem fiti ya sabi yani ana wapoyan yani ananka yentimi nka ya won fra nkwaje no na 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 dom so ama ya kan ya won afra ni wo ne sorry no ama me no mi enu nyina ya nyankwa enti ma obadwe manti asia se de Yesu Kristo aye no obia ntimi nya bi obiara ni ho enti so nya Yesu a yedi kan you are wasting your time wanya no so anu asoro mu ye me pesa uhuru wiase ene ma akoso ya me sha am si abompa ya wie Yes. ebe jinjira awurade asamo se asam ne bi bawa na wasom na de abobra ebi kawa fire adwuma kristo nyina no enioma ba se nayo adwen satra yedi kan so obeji Yesu Kristo adi Yes. na wasakra wadwen afri bone ho so di asia Pa. na wabɔ konkro bra wan na wasi wadwene pi sɛ enkwagye nti ana ama wasakra Yes. wade aseɛ na wonya ni da so Jesus Christ mu sɛ nsɛm a wɔka nyina yɛ nokorɛ Amen. na yere so pa so abɛkɔ ne nkyɛn enti sɛ wosi wadwene pi a ɛno na bɛboa wo anɔpa yi ma menka sɛm nkyerɛ wo na menim sɛ bɛboa wo ankyɛ na Yesu aba na sɛ yɛhyia sei ne adwendwene ne nsɛm ho a ɛma wo a biribi ahinta wo no Awurade nam asɛm no so ne wadan no adi na ma wo nso asiesie wo ho amen Amen. na menhyira wo sɛ last week mema message bi wɔ ha na mɛpɛ sɛ mɛtoa so ama wo na pagya wode woagyina yie na nkwagyeɛ nso ayɛ wo dea Amen. amen Amen. yɛwɔ kwan mmienu ɛkwan na mesɛ ɛsɛn mmienu pɛ bɛɛ Satan deɛ wapan kora bata ahansia duosia na aka ne deɛ no ho na wosase a ɛkwan no yɛ koro pɛ ɛyɛ koro ɛyɛ mmienu Yesu die nie Satan die yɛwɔ narrow way a yɛ kwan hweahwea Yes. ɛne yɛwɔ moka ne sɛ Broad way a kwan kɛseɛ na ɛno na nnipa bebree nam mu nti woka mu asɛm pam sɛ agyae ɛnam a nnipa bebree nam mu woka m sɛ ɛnam a deɛn Nyɛ hwee. na adeɛ baako a menim ne sɛ ɛna hɔ sɛ w'ani tua ɛna hɔ sɛ w'ani tua sɛ meekɔ ne maduru nkwanta mmienu so ɛnyɛ ne saa ɛna hɔ saa ɛyɛ honhom mu adeɛ wabrabɔ ɛne nsuban wade aseɛ honhom a atiw mu no ana bɛma wahunu ɛkwan a wɔnam soɔ Yes. nti na nɔpɛ fa Bible na yɛni nkɔmmɔ mensa kotu the same quotation ama wo na menim sɛ Yesu Kristo adarom a ɛbɛboa wapagya wagyina yie na de wakɔ da nkwam Amen. amen Amen. ɔsoro ni abɛyɛ o ɛnyɛ sɛ bia metaa wo ɔsoro Nyankopɔn nie nabɛn onyansafoɔ bɛtie na ne nyansa dɔɔso ɔkwasea na bɛpoɔ mesrɛ wo Matthew 7:14 no ɔka asɛm bi Matthew chapter 7. 7 verse 14 Verse 14. Ɔse na ɔpono teatea ne ɔkwan hiahia no deɛ ɛkɔ nkwam na wɔn a wɔhunu no sua. wɔn sɛ deɛ ɛsiteɛ ɔpono teatea no ɛne ɔkwan hweahwea no ɛkɔ nkwam baka no straight ɛyɛ only one man that is Christ ɛyɛ only one man that is Christ he is the way last week mekeka nsɛm bi kyerɛ wo Yes. Christ
nancy kan John 14 or say I am the way. What do you say? Yes. Okay. Or say I am the way. Over John 3:16. No asa ka kyerɛw. Or say obiara obegena di no anyira. Obenya da nkwa. Odu ba bia no say many prono no hwefo. Do afam su kom no obenya da nkwa. John 10 no. John 10 no. Or say many prono no hwefo. Do afam su kom no obenya da nkwa. Yes. Adia ba ko ma study awo asase so ne say Satan no ono wa pagya nneoma bi apart from Christosom no let us check it yan had the answer apart from Christianity the real one no there was somehow do Satan pagya no see another way what you say what you about Christosom sẹ́ni ẹ̀bẹ̀ yẹ àwọn kọ́ a ó bá yira ebi ni yẹ hu adansidi wọ́n yẹ abẹ́ kẹsẹ̀ ó kọ́ sum nyàmé wọ́n di ase ne kọ́ ni bi nu no ebi ni yẹ hu adansidi Satan di ano no wọ́n yẹ abẹ́ kẹsẹ̀ ó kọ́ sum nyàmé wọ́n ni bẹ tia no atom ebi ni nankaba ẹ̀ wọ́n yọ wọ́n di ase wọ́n yẹ àwọn bẹ wọ́n no atom ti ase mi ni yẹ latter day saint nom wọ́n mu bẹ si. Bible ni crying and she aba yiraw ti asem ni mama ene de akeka ka ho ti asem ni aso me si ebi kura ba ebi ni asirifinom o se gidi kokko nyame se nom jot nyame se ware ma dumienu ebi nu no woni ba tia no ebe o se wo sum nyame woni ba tia no ayira. What you say? When you bat no ayira, Mr. Satan so clever. Papa kwano mo. Akwano doso 666 rocks and wa papa doso. A doso. Chasebri na no me checking your Bible mu. The Apostolic Church. Ah, we dey see one. Acts and Apostle no. Apostolic Church no. Oman fa bibia mata ho. Wa ma djuma omu ye nyina ne ye. Say you do Yesu who dance here. That's right. Now was sakra. Now on conquer about so near boss who Yesu dim. That's it. That's sense you do what tell on shot near boy Yesu dim. The Nippon you are here. That is apostolic way. Wow. So I say, and you are not the shots your action. Omo ka sempane papa. Edi di Yesu who dance here. Eka Abraham and the friend. Any Moses so call Israel for free Muslim. And what Jenny told me, I rather not Yesu Christo so the Abaji. Omo di who dance here. Now I did not study Amahu. They say Apostolic no Asasiano. Amia kum or the sign Christopher no or the sign dark age, you know. You kum womunu yano. Afei asomunu Roma for be wuramu. Sorry, I said, Emuna John Wesley, Nami say, the Roma for the Yano. And then a coin named the method of Christianity. So, Obamu be a kutu statue. Sorry, I said, Obamu be a fan marriage, so, Wasum Yame, and then a coin. Then you know, satanic work. Then you know, satanic work. Why do I say? I know rather picky John Wesley, no, and it's Charles Wesley, no. Charles Finney no, rather picking the Livingston no, or you want free move from a building Methodist, but how are you? And I'm a building Baptist. What do you say? You're building Baptist, you're building Methodist. Charles Finney, you're building what is a Presbyterian, Samuel Otunum, a building what is a Presbyterian. Said you're going to be a support you. Asomafo na djuma ti asem ni to mo nante panu bubuom no kuradiam twasam no kuram ka sampa no afa na Pentecostal era no no mo like it te na o se wade fa kwa bi suma Pentecostal no aya djuma te sa apostle time he pick makionom what you say nyame he da pick won adom be dua Africa Ghana ha yo odom be dua wo you wo free Europe. I don't be Ghana ha. Baby to say Saman Kessi.
enipa 7 the great 7 ọmọ ṣe abrofo bompaya man objective free show aye history was samanka sematra pen asemo ti asemo ni okọ ọmọ kyerɛw o bompaya show nyame enti mo na ọmọ so aye ne sense ya je Yesu odi a eni kwa so obi ukototo para ne awe we yare ya bompaya sorry ashe emu na makio ntontom wie na wa yare ye okoto aduro no na so atene ho ano so kra no nyame elidi no odi ashe Muhammad Pentecostal ni be si ho but support Methodist ni Presbyterian Baptist 89.5 na wo pe wo ma na kura correct doctrine wo mu kura Bible pa dia na Baptist odi ashe when you say Presbyterian missionaries about Africa obo ba ya missionary 70 years na fa no ma win one show ni pa ma bre 70 years old I found no ma win one show Presbyterian na me ya do ma sore ne establishing asore ne koso no me pese obi atia nsam bi ho na center clever papa clever one here obabi tu yes what you say Roma for starting me more titles yes where you pope where you cardinal where you archbishop where you what you say eminent bishop yes where say you honey obo boy ya na chese afena Methodist for ni wia na Presbyterian for so come na Baptist you come you be free what you say woman you no no to attract them iba kan sembi wa ha adi akyerɛw woman you ya na for woman come na nyame say no I want to raise Pentecostal no me tell you until Ghana Apostolic the first Pentecostal in Ghana here Ghana Apostolic because some akyerɛw and I didn't resist that sorry no emuna what is that Pentecost free emuna CAC ensu free by and the Pentecost ebe jira the apostolic work the work of Peter no James Andrews Bartholomew wama jumara mbaye no Pentecost be jira so and to God's Spirit moving Pentecost that is Makion you move him so the baya na the team opponents yes so they say woman nyinya missionaries asempakafo adufo ahwefo apostles evangelists radio keka ho etenyame de dwom to nso sa hye wo ma so the baya adwuma no obetumi aye so they say the moment you akoso no it's about you akoso no emuna make somewhere abefrem atramo nyame o abiribia no ye na de o dwene ho ontias 89.5 adwuma ne koso na tirimu dan so ba na jimi so ba so on said yes it enti charismatic what is say otabel nom ane Don Williams nom ane ajiasare nom omo so enabiati na omo so sore ye na omo de charismatic ebe wura mu that's right asa charismatic na omo de ba wura mu no what we abaka say the method of God but I tell everybody in the world say satanic planning I'm not against them but one can so many me analysis no what you say omo de ba wura mu to break what is a Methodist break Assemblies of God break Pentecost to break what they say Presbyterian and the Baptist omo de ba wura mu what you say omo will say amaba wani bi ho a so o ja na no keka ontimi o ja ta de tentrese ontimi three minister bi o ja three su kata no so o kata ni three so ontimi so ya say e bi so red from the ball life yes tell you should fear the enemy for so ya ba ya be nya wo anka dwene de na nka ya gempa cause all the fire na nya wo mo a nanka wo de trust am no acheche wo anka wo ma dame so wo sabi asutia so adwene wo mo nya ya no nanka ye to win them sabi ba ya what one Rastafari ura so dem a
sɛ no nso ɔtena ne teach you na wa wakotwitwa wo personal to that's all adwene a ɔmo nya yɛ no na nka yɛsan so Satan wɔyɛ kurukuta so yɛaseɛ that charismatic no nti ɛbɛwura mo saa no na sɛ mmaba wɔn agye twi ara ne yɛdeɛ wɔ ha na mo sɛ yɛnhyɛ trasa na church wadi ɔmo hyɛ yes ara ne yɛdeɛ wɔ ha na ɔsɛ yɛnka ya no na hafoɔ deɛ ɔmo ka ɛnyina so obi apere sɛ ɔkɔ heaven ɛna ahwɛ wɔ mo nkurɔfo no gyina ɔpirikyi no nso a yɛpirikyi boldness yes so yɛaseɛ demonstrate the power of God boldness meka asɛm akyerɛ mo enti ɛba saa no a na ɔsɛ dane mframa na bɛwura baptist so yɛaseɛ ɛdane mframa na bɛwura Pentecost na bɛwura CAC wate aseɛ na ba bɛwura wɔde sɛ Presbyterian ne Ghana Apostolic ane Baptist agye hu na wuram bafa yibia firim ɔmo so se no so yɛaseɛ na ɔmo yɛ so clever ɔmo yɛ da takre schools universities polytechnics ɛne wɔde sɛ high schools no they tackle them because ɔmo na yɛ future leaders na ɔmo de saa messages no wura wɔn tirim Daniel wɔn adwene nti ɔba asɔre a ataadeɛ bi apɛ bi ahyɛ bra yɛaka kyɛm sɛ nyame te akomam sɛ ɔyɛ aseɛ nyame ɔte akomam ɛwɔ sɛ ɔdrɛse wɔ sɛ ɔma ɔdrɛse drɛse mi wo sɛ ɔyɛ ɔbaa sɛ ɔyɛ aseɛ nti wobɛkɔ ne nipa no gu hɔ afei Baptistfoɔ hwɛ a ɔmo nsɔre no gu Methodist hwɛ a ɛkɔ fam Pentecostfoɔ yɛ de ɔmo sɛ no yɛ members no nyina ɔdwane kɔ sɛ ne te adeɛ a let us give him ɔnsɛ de asi teɛ akɔnte sɛ nsuo ɛyiri ba na ɛpɛ kwan afa abɛwura na wobu fence me na abɛfa mu wade ase abɛtae fence no akyi wogya no ano abɛpɔ baabi ayadeɛ ba afa but wɔwo hyɛ sɛdeɛ asi abɛta akyerɛ no ahu nti no abu abɔ wuram so yɛ aseɛ nti that charismatic no ɛbɛbɔ wura Pentecostal ne Orthodox mu ɛna adwiri fa sɛ sɛ ɔmo fans no adwiri ɔmo yɛ adwiri na ɔmo sɛ daabi sɛ saa na te adeɛ a ɛne ɛna wɔsɛ yɛn nso yɛgye tom sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ members ne nkorɔ na ɔmbɛka mu sɛ wɔ sɛ deɛ asi teɛ ɛne yɛtua bom ɛsɛ wowura Baptist a process maa wowura Pentecost a yɛahwe ne agu abɔntene sɛ ɔyɛ adeɛ ama ne memba anyɛ deɛ bai but ɛnyɛ correct way Satan so ɔyɛ aseɛ enti ama God spirit atua firi churches now asɛmpa na meka ne saa no asɛmpa na honhom asɛm na meka ɛyɛ adeɛ si wɔ spirit nti asɛm no ye atakra no nti ɔmo yɛ saa no mpanimfoɔ no community a na ɔmabusadeɛ ne ɛbɛyɛ ɔmo tena sɛ obi sɛ trasa wɔ ha na wobɛkɔ heaven deɛ a ara ne yɛnkwala ne ɔmo hyɛ bia nyɛ mɛsa nso ɛka deɛ yɛnya wɔ mo na ɔmo nyɛ na ɔmo nka safo nom sɛ ɔmo sɛ deɛ ɛsuteɛ na afei atua bom deɛ sɛ wowura presby a obi asom adeɛ ɛda nufo so wowura Methodist a obi skirt asinisina so ne tiri mu nyina gu hɔ sɛ ɔyɛ ma charismatic na abaadeɛ Romafoɔ kora so no yɛnsua bia charismatic ɔmo nyinaa kɔwura hɔ sɛ ɔyɛ aseɛ enti ɔmo pia no masa na ɔmo yɛ powerful ababawuram to destroy Christianity but yɛ adwene sɛ asɔre ne ɛkɔ so enti ama God spirit ɛnso atwene ho because adwamama yɛ legal obiaa tumi bɔ bi wode aseɛ wodeɛ wone bɛma no kyeɛ no anyɛ ne ho adeɛ nkakrakra nyame tɔ nsɛm ano wayɛ enti sɛ mama ɛma bɛɛ sɛ 20 ɛwɔ asɔ dɛm na obiaa ne bɛma kyeɛ no yɛnyɛ ne ho adeɛ na nkakrakra nyɛ adwamama no ana ɛkorɔ no sɛ wo sɛdeɛ siteɛ sɛ me nso mebɔ werɛ matoatoa so tententene
me secret si me to ano na me jira high hill na so for say nya hwe me fa bra kakra nya me to me nsam a na ma toto de ya me fa say saba setante wa sori mu a no so aye camper for Satan. That's right. Aye juma ma bonsam mama dodo asa na ba hwesremu mama dodo asa na ba hwa mu e wa so dam ho what do you say na pompi me no fo na egumi ko ho e say you so for say nya hwe kwan bi abafa so aba sori bia no na nyame hia ana sa de ne koso na no so tre sorry asia e be to biribi me ya de nsa ba ko na kwa sori he call that dress accident. You call that dressing accident at the suburb of Wakabasa. Sorry asia e buy Papa. ana me kan David ya ta de bi aya fere kabasa wonya pamase no bomu a aya boto wotime de wa boba gum wuti aboba wudi gum so ya ase me pese wa wuti ama na pai tie ni yie enti se church afori afiri ni nyina so church afori afiri ni nyina so ndia pa enti akoba asa no na o se yenya asofo nso a ebete sanu amanase. Okay. So yes. Enti so evangelist you be in trouble. O kasa for ebeka so ninim dia. That's it. Amen. We apostle na kasa for ho a ebeka so ninim dia. Ti asem ni. Enti dia akoba ya no na ko ati so we sofo we evangelist o so opraji. So support the omoye. So say the sitia. Wo dia America kan wo dia wa adwene ho. No crap. Amen. Afa ko pam so a ye ni atete ye she ye de ko asore sorry asia presby assemblies Pentecost CAC Ghana Apostolic what asia friends CCC ana Methodist ana class what they say Otabal don't come on so them a book IGCC ICGC ni nyina ho National Central Gospel so we ura church no mo ama uri so masa wako wiase fufrom ni nya Christianity o the basement tin yo ma bi de trawo what I say the church of action church action church that is the action sorry why you say o dress in it ni pakwa we tons obesia obeka mabrukutu mataya and so there is no power in it what you say the power sharia that almost the churches ni bi omo power sharia no ma jire tutu ma ne ma no o koya ni ama ogala wona ne banante Christ embassy very common. Why you say it's we top bi ya see you tini nyina ko dware swimming pool no when you mama ne mari nyina ko fra ye gunsuo no Entertainment week no. Why you say entertainment week so about ton suo no underwear ade na be hie Ebedro na mama shabo short ni anim wa yeye ni atiti nsuo no we huru to we so na we huru to we so odo adwale what you say Samuel ma wa nyina na a good church now. Madam afa ne normal en dey no. Mo kan prophecy kwan kasia no. Oh yes, the Broadway. Broadway. And to one who do so. Yes. See time. Why you one who do so. And to who jira kwan kitwa no kwaka ho asema you be in trouble. See time. Asa jara asema ko na asofo. See time pa dey. We asofo kasia cha asomasi. Eni ate. You may say amen. But look at the first apostle in Acts. That is Peter. Then Danny. Preach the gospel. Bible say, yes. The power behind Acts 2. Acts chapter 2. Verses 14. Acts chapter 2 verse number 14. Petra Senka. Was it Peter Senka? Move on to Tomu Asofo na dia. One
someone in my body tomorrow. Hey, and you know. Monsieur, my young analysis, in fact, I do. What you must say, amen. Amen. Now, the first one can contact cross. Come to the abyss. Almost say, ha, me catch them. We are against some because for the question, I'm going to come on something. What I say? Yes. Roman contact cross, no, the abyss. Roman is a constant time, and I do consider some by. Almost say, because you are the crowd. So, yes, no, I can't say some. But Bonnie Penny be so aggressive. Sound God, and yet. What I say? Because you are a son God. Now, my that's God of Satan. God of Satan. Satan, God of Satan. I know the Oma Kashe, Roma Kasan God. What I say? Because sorry, because you are a cry and throw him. So you are only to be grippy. What I say? Me possess and me, Obia with you in the year. Jesus and me, no control Biase. Kwasoro memenda osi abiti owe esuo nipa bani so aye de wasoma no dey adwuma ye nyam dwuma afa da bia ma ye what you say I was so very careful Peter no omo kwa asore da ben asore da ben mu na no omo Acts chapter 2 verse 14 Petro asenka obiantie na Petro ndu ba kono sori gina na ama ne neso akache won se Juda merema ane mo ti Jerusalem nyina muhunu yi amama yensem nkoma sum mama samu me kache mu nai nkoma sum na yenu mo moronsa hallelujah amen enipa na abagye onipa ba sempem numa sempem wotwe no omo moronsa se de mususu yi se de mususu no se ade tie mu don etoso me yansa free say obi anche preaching no ade tie mu don etoso say me yansa na yenu de odifo ye we ka ye no According to Joel. So Yankopon says, "Beba sende di echin, mehwe me homa go wonam nyina." Wonam nyina so. Na memere mama mama so. Na mamari ni mama shankom. Na memere mte hu ani so. Memere mte be hu ani so ade. Na mompani aso so. Na mpani aso adaye. Na nkwa na mfra so. Na mehwe me homa gu. Na washenkom. Washenkom. Mama awonwade abanyamye ni wo so. Osoro. Ne nsanchenya basa so efom. Moja ni odani wisie kumo. Kumo. Oso wi abadani sum. What I say? Oso owi abadani sum. Na osanya dani moja. Osanya dani moja. Ansero da kesia. Ansero da kesia. Aye dia ba. Erenhyira na ba. Erenhyira no aba. Se obiara baba awurade din no. Na Israel mereba muntie nsami. Obi antie o. Israel merema. O ko afaso di adanse. Kasa wo. Watwe o madwene. Abesi Joel nkom saso. Joel no obi agini di. O Israel say we are prophet. That's right. Ala Peter paso akasem bi fa Yesu. Ala wakoko to Joel dia. Akira mu. So ya say. Entafo no oba preach. Obi antie Israel merema. Ose afa Israel merema. Muntie nsami. Yesu Nazareni no. Hallelujah. Amen. Ose Yesu Nazareni no. Merema Onyankopon di ahode. Onyankopon di ahode ne anwanwade. Ne nsankyerene. Nsankyerene. Ono Onyankopon no kasanam ne so yo ye. Ayi ne kyerɛ mo. Ebiniye. Okay. O ma ni pampem no aduane. Yes. Anwanwade. O kasa trap aputie. Anwanwade. Onyane awufo. Anwanwade. Atata tui. Anwanwade. Emu kasa. Emu frafo anwanwade. Toriya. Wonderful. Onu ankasa wi wo saya dia ba. Sorry. Anwanwade. Ojime so amepa amen. Amen. Dia ahode na anwanwade. Ahode ne wo setu mi bi mefiri nipa mu no okọ. Ahode ne. Yes. O kasa trap na potie. Ahode ne. What you say? The sham from an from us to Ahode ade nipa nya bi da. Ne anwanwade. Ani anwanwade. Nsankyerene a. Ani nsankyerene a. Ono Nyankopon na nam no so yie ni mu yi ni kyerɛ mo. Ayi ni kyerɛ ye. Sɛ de mo ara mo zumu. Sɛ de mo amu nim no. Ono ano na mo Nyankopon. Ono Nyankopon gina wo tu ye. Ni ni ma wonim dada no so yi ni ma mo. Jeme so amen. Amen. What you say? Sakro ni obayi na ma mo no. Nyame ko agina. Yes. Onyame trust so no. Awasem release me ba na ma wo. So musi nkonwa sakra ne. So yes. Otu agina before. To cancel good. Ono wona Nyankopon agina wo tu ye. Otu ye. Ni ni ma wonim dada. Ani ni ma wonim dada so. Ayi ni ma mo. Ayi ni ma mo. Na mo fa ne na ma wonim mra so de bo asenu yem kum no. Mo fa ne na wona wonim mra so. Bo na asenu yem kum. Yes. All the Pharisees, all the pastors that time, mra no wonim. At the same time, Roman Empire. Obi to say Akwa Awuah Herod. Amraba no wonim hwe. Pilate amraba no wonim. Jeme so amen. Amen. Omo enim mra nsa so. Ebo na sanuam ekum no. Ono Nyankopon nyane no. Hallelujah. Amen.
Wọ́n sẹ́ ni wọ́n sẹ́ describe no. Wọ́n ní Onyankopɔn ẹ̀yẹ́nẹ́ no. Na wasan no wi. Na wasan no wi ahoma. Ntumi ama. Efisɛ ntumi ama sɛ. Tintim no so. Tintim no so. Na David kan ho asɛm sɛ. Jamaso ka sɛ amen. Afɔ Peter kɔkɔ to David nso. Kala sɛ David nso bɛka. Mihuna Awurade manim daa. Wɔsi na David nso bia na no ka sɛ. Mihuna Awurade manim daa. Mihuna Awurade manim da bia. Efisɛ wɔ me nifa yi. Efisɛ Awurade wɔ me nifa. Me hihim. Nti makoma tɔ me yam. Makoma tɔ me yam. Na metɛkyerɛ ma ho sane no. Metɛkyerɛ ma ɛho asane no. Na me honam bɛda ni daso. Efisɛ ɔde nyame kra asamado. Na ɔde mɔ konkuru ni huru prɔ. Wɔkyerɛ me nkwa kwai. Wɔkyerɛ me nkwa kwai. Wodi wani bɛma botɔ yam. Wodi wani bɛma botɔ yam amɛn. Anuanom. Mom ɔsɛ anuanom. Wonti asɛm o. Wɔsi anuanom. Moma me kwan. Ma me kwan. Mami kaja pani David ho asɛm kyerɛ mu pɛfɛ. Sɛ wawu. Yɛwɔ o. Ɛnwanwa. Paatro yɛ nipa a wɔnhyia adeɛ da. Ɛnwanwa papa. Kusi kan sɛm no. Wɔgye me so amepɛ amen. David time na Paatro ni hɔ. Ɛnɛ ɛnwanwa no. Ɛna Bible no nso nwoma mu bɔyɛ no ɛdada kam. Yes. Gye me so amen. Nwoma mu bɔyɛ no ɛdada kam. Dada kam. Ɔsɔfo panin na yi hwam. Na wakenkan. Tanyi kyɛfa. Wow. Peter ni kyɛfa wɔ saa nwoma mu bɔyɛ no. Na yɛmu sɛ ayɛ da na Peter timi kɔ to David. Ɛne Joel. Nsɛm a wɔkaayɛ. Wogye me so amepɛ amen. Meka kyerɛ sɛ he live by the Spirit of God. That's right. Obi ante aye. The Spirit teach him. Ɔyɛ aseɛ. Wɔka ne deɛ wɔn ka to hɔ. Ɛne deɛ ɛtwa sɛ ɛdeɛ bɛ aba. How many review mysteries, papa? What you say, amen. Do kinkai. What say? Anuanom. Mama kwan. Mama kwan. Na menkyem a Japanese David ho asɛm. What say? A Japanese David ho asɛm pefe menkyem sɛ wo na wasie no. Na ne da wo yɛ nkyɛn de besi ne. Ne da wo yɛ nkyɛn. Na so yo difo a. O kan ne da. Sɛ na da mana. Oh okay. What you say, amen. What say a Japanese David wawu. Yes you know. Na madam na wo yɛ nkyɛn de besi ne. Na so yo difo a. Sɛ na nka wo yɛ difo a. Na wo Nyankopɔn nim sɛ wo de ntam ka kyerɛ ne sɛ na sinimu ba na ɔbɛtena na hinwa so nti. Amen. Sɛ na nka wo yɛ difo a. No nim sɛ Nyankopɔn nam ntam ka kyerɛ sɛ ba. Ɔno anka sɛ ɔka no ɔnyɛ difo nti no waka. Ɔde ayɛ ngam toɔ. But na nyame nso de ayɛ ntam aka kyerɛ ne sɛ na sinimu ba. Ana de ne bɛsi na dwa so. Ohunu yesie. Ohunu yesie. Na ɔka Kristo ho sɔre asɛm a. Ɔka Yesu Kristo ho sɔre ho asɛm. Sɛ wɔanya na sama. Sɛ wɔanya Kristo wasama. Nso honam ahunu pro. Nso honam ahunu pro. Yesu anu Nyankopɔn nyane no. Wɔka sɛ wɔsaba sisu bio. Wɔsɛ Yesu Kristo yi ɛne Nyankopɔn anyane no. Ɛho adansefoɔ ne yɛ nyinaa. Gyeme so amen. Sɛ Peter ka so odi adanse a 1 John 1. Yes. Ma yɛni kankan hɔ ansa na masaba ha. 1 John 1. 1 John 1. Ɛdan kwa yɛ di Yesu mu. Monte o. John Revelator nso ba kasɛm bi. Deɛ wɔfiri fiti aseɛ. Hallelujah. Amen. Wɔn sɛ wɔsi aka no. Yes. Wɔsi deɛ wɔ hɔ afiri fiti aseɛ. Deɛ yɛteɛ. Deɛ yɛteɛ. Deɛ yɛdi yɛ ni ehunu. Wow. Wɔgye me so amepɛ amen. Wɔsi deɛ yɛdi yɛ ni yɛ adeɛ bɛyi. Ehunu yɛ. Deɛ yɛhwɛ yɛ ni yɛdi yɛn nsa ka. Deɛ yɛhwɛ yɛ ni yɛdi yɛn nsa ka yɛ. Ɛwɔ nkwa. Ɛwɔ nkwa sɛm no. Na nkwa ni yi ne ho kyerɛ. Jesus wɔn sɛm no wɔka no. Nkwa ni yi ne ho kyerɛ. Na yɛhunu. Na ɔde ehunu. Yɛdi ho adanse. Yɛdi ho adanse. Yɛka dan kwa yɛ gya no hɔ. Ɛni yɛ gya no hɔ. Ɛyi ne ho kyerɛ. Ne ho di kyerɛ yɛ ne kyerɛ mo. Deɛ yɛhunu ni yɛ. Deɛ yɛhunu ni yɛ kyerɛ ne yɛ ka kyerɛ mo. Na mo mi yɛ. Na yɔnkɔfa no. Na mo de nya yɔnkɔfa. Na yɔnkɔfa no. Yɛ ne agya no ni ne ba Yesu Kristo ne wɔ. Gyeme so amen. Ti asɛm owi ɔsi yɛ ka wo yɛ akyerɛ mo. Yes. Na mo ani gye awie pa. Me pɛsɛ deɛ ɔkyerɛ me nnɛ ɛnyɛ very smart. Wogyeme so amen. Awie yɛ bere wɔ ho. Hwɛ ɛkwan a Peter faa so a odi Kristo ho adanse. Very interesting. What is it? Me pɛsɛ obi analysis na ameyɛ no. Me sa aba machi. Na deɛ nneɛma asesa. Wogyeme so amen. Acts no sɛ Peter ka sɛ. Verse 33 ne yɛdu. Wɔsɛ afei wɔmaa no so kɔ Onyankopɔn nifa. Ɛhɔ no wadu bra wakyi kakra. Verse 31. Ohunu yɛsie. Ohunu yɛsie. Na ɔka Kristo sɔre ho asɛm. Ne sɔre ho asɛm. Ɔka na sɔre ho asɛm. Sɛ ɔnya Yesu Kristo wasɛm ado. So no honam ahunu pro. Do. Yes. Yesu ɔprɔ. Dabi wampro. Yɛgya na asɛm ado. Yɛnya na asɛm ado. Ɔnsa sɛm Japanese David. Ahunu sie. Ahunu sie yes.
enyanto no essence when different one what you say but God's spirit revealed to Peter. That's it. What you say Yesu Christo wo ene ne sori ho dance dio you can see continue apostolic work ya but Satan clever but papa kwani bebribe the botany so be dwiri Christosom one said the city make can one here obaka say so for we can will be no near madane on one kasa wo ye no onim speaking. Yes. Amen. Onim say ewiase plan bibia ho na abesi omo agent so no me aba wura Christosom What distribute? na so omo distribute Asemo. so ya say enti so wo ya obaka sa soro we ya bi enti awasam nso bi ya bie Nani atio. me kasama tro amen Amen. do yan to so me person kai ho ni Verse 33. Afi o man so ko Onyankopon ni fa na onya agya ne nkyɛn ho nkonkono bɔ senti wahwie die mu hunu na mutie na David ankɔsoro na sɔrɔ na ka sɛ Awurade aka kyerɛ me wura sɛ tena me ni fa so kosi sɛ me de watamfo bɛyɛ ɔna asimtiafoɔ enti ma Israel fie nyina hunu ampa sɛ Onyankopɔn de Yesu yara mo sana na yɛ Awurade ne Kristo oje me so amepa amen what is say verse 37 ana me pɛ na wɔte yɛ na wɔ na koma mu wɔ asɛm no wɔse wɔte asɛm no wɔ na koma mu wɔka kyerɛ Petro ne asomafo aka ne sɛ wɔte asɛm no wɔ na koma mu wɔn ti asɛm no ye wɔso te asɛm no ano ayi hanky you are blessed my soul. Yes, you are moving my spirit. What I say because you so be kwabrukire possess your possession. That's it. What I say preaching now you preaching now you draw attention to this world. Possess your possession. You draw attention to this world. What I say you be your benyeska say you be your ben pakese say you be your be ko anim our so born masters for Britain say you be you ke kasansam hunu no and fire so wo no sorry yaw ya go to obefa ye hia say be ready for what I say obefa ye hia say you be ya de for and yeah nti me nua ma dofo mo tia so dem ha be ka tiro ehia wa be ko bunsam gem ehia wa be ko bunsam gem na wo so ya defo nso be ko bunsam gem yes ana wonim me ka sama tiro me ka sam ena me ka tiro mo wate adefo be nya nkwa ebi sana hiafo bi nso be nya nkwa cause Lazarus ya ko Abraham kukum no no nya defo yes no ehia no what you say no nya defo but someone ya defo who amen so ya say ana Abraham also onu so ko onu di ka wo ho no no onu so hia onu so ko so de ba say the person na me draw attention say Christianity adia wa so tra kwan Yesu Kristo hu nkomodie. That's right. Osofo na tra wa nioma ko wiase ena wiase dane wo bi asema Pentecost fo gu so ya ka no mo se boa mo ko France Pentecost mo se me nyina gu me fo so mo se boa mo ko Hamburg Germany mo ko Italy what you say mo se boa mo ko America Worcester Canada mo ko what you say they are sending the Brahman and to some shop pass or back so them na hwenie gu ho and o fa ho kra na he da watwetwe oto na o ta mako mami achi blood hey omu yi miss Pentecost na sa omu sa dem ni nyina ne sha omu si nyame ya som na komam adio ojeme so amepa amen o pamba so na wonam so Awurade you were two ways yes you narrow and the blood what you say so when you say a Christian from pass be som nyame wa ho kirem kwa hia no empaso fa obia person enjoy yes what you say no ne de yakoso de
Nti so bo mu asema bonsam you can enjoy it. Nijeba. Nti many aboy mu ase. So far as you what so them. Na bibi show storm. Why are not sending storm home? A casika draw. To Solemia. The Aquanchana a chill war. You are going to form the Kosia Coco share one. A casika draw. A Brahmusia who could hear. You the competition or Jumano. A casika draw. Can a song. Then you made a man on pet. This how could you be support? I can't so be an Yama team. No one for do. That's what Fred when he said push it. You want to Yamana Emra. The only cause a Benjamin Emela. The only time on Yamela. What is it? A branch I would tell me now. We be shout. Broadway now them and I'm not away. I rather money power. What is it? I see my kind of man. I'm so serious. Papa, no, then you're my Danny. What you must want to Amen. You were so a I know catch a Petronia so much for I can say. I'm not young day. What it? Was it Obia one catch a Petronia so much for I can say? And you are no man. Young day. Somebody near Fra, you say yes, you near John Quack. What you must want to Amen. Amen. Say you didn't say David can't wash him. You know, you didn't say Joel and Sokai. You didn't say Isaiah Kai. And you are no young day. And a Petronia. Hallelujah. Amen. What is it? I'm put woman. Na put bien na no asi won sai mo sa cha mo adwen na se me na dawo wa ka kire wona no mo sa cha mo adwen asama yesu de suma won no no wa ka kire won yes mo sakra de ai mo adwen ni fufuro bi aka kire mo sakra de ai mo adwen ni wo je me so ame pe amen mi bu saw si na wo tenya no fa se mo ya ka ro ho enye yi se obeti o me baby o twanum o de me ayaja one a boss anyway set a bewu or then they condemn o mi refinity makalanchi oba me hona bucha chamaka o kwa so be no osisi am sisi won sire ho e be ya jai me can tell plan say be on free o se say dia akoro no so one preach prosperity abama nipa begum na wa nyin tutuso dudu ha bia nkoma wo mo a so da kurasia no wu o krum branch connect what is here the radio otimi di sikaba eno mo hwe o eno no mo hwe eno mbu wan contact tutuso dudu misi bechem asoma meka minim ni ameka bechem sofo bia no ho on se ni tutuso dudu sa siasi o ma yinadi o so bon homoden o se sikana o me di ba siasi o asoma na meka ne se me bia akoro o me se tutuso dudu ni sa no so pejem no so pejem bechem ni padodo sana ho ya government work o mo nyina dofuo daba no obedo banche atuo anya so tutuso dudu di aba yesi ashanti ya yinadi so for the sika so sorry asia den se Kristo so me se Kristo so no me se masa kwani die sitai me se kameno asema me kai wo me America wo krepa me America ni tu for ma wo mo busa se yanya dan sorry asia yanya dan me nya dan ko petro se won share mon sakra mo adwene nyina mo mo su Kristo Yesu dim na mo nyina mo mo su Yesu Kristo dim ama mo bone fafiri mo benya hon konkon acha mo benya hon konkon acha de no abosha ne na bosha no aya mo na mo ma ni wo na wotiti obeba nyina dia o se ni wo se aka no bible say to mo ho no eni papa sam pemiansa asatra da class afo no ho o da jensa cha se mama wo do what you say o da jensa class 3000 o describe Christ enu ano ye atra won anso na you describe Germany you describe Italy eno mo ye na so dem ne what you say you do obi a wa ye adwuma company wo wuska ye nesi wo na hasie nie to ye ho asa na be na elders ekure preach a am ta de abrochiro mo code yes first na de bia na so just here me cause na make ba ko bi kula ba ho urafi sofo abrochiro ko ba ye o ma ne mic so preach abrochiro nko a yo ye nko ndo ko uni ye uti wala ura ho first no ya be na me ko na
ti wadi was no me guru ho me mobla abo na nzimo be ka no it je home preaching go what you say so what do you so who dance your pan onye da ene kura wo ye ko sia kwa aba foso apaye yo yes kwa aba foso abo life sorry asia enti akoso ama sese you know me se me bo Pentecost 14 within the memo what you say me pa onim say say sorry me be shoot e be da first e be da a top Pentecostal e be da top nipa obia sorry a Pentecost wo hwe no the life of Pentecost nipa ko doso say Apostle anan na peso ana antumi no peso what the man for one example not the top ti asemri say adwiri what you so amepe amen what you say we show be o tumi ba for de kakra bi ya na ya sori panini onim hwe ni bible mo what you say e na ya sori panini enti asori panini for ni na ya rich enti aforbo ho competition Oma gani say ya mfa bibi an shalon sa anya no akwasori bi no afirim da do sikako that is their motive that is their motive asamna me karo mentao me pasemo ni bam ho so na mo kai ba bia mo firi ase na mo sakra mo agen fatiti atempo no so what you say anina Jeremiah 6:16 osemo musa na mo hwehwe tete atempo no ba bia kwampa no da na mo banyi ohome ama mo kra na mo se mo mfa so ene nwanwa no ba bia tete atempo the password ding what you say yen Peter mo kwa mo fa so mo ye adwuma no ye James hwese Philip akoka nyamsam ebu ana Peter ko what you say even Peter ko akodi akope Jessica oso wura Peter Jessica oyi na bompa ya mame I see no dinsile na me so me nyam wonders ne bi Peter when di was wonu sika nyira e si anke ya bona ya da ye be fi ho me kuta no me na kam sira ko Jessica no o ya ma she won so dia so para ma ne ka e yo bin ma safu mu Ebeneza mo asafu yi mu ko hum sika no anonte wo mo bompa yi shira no wo me preacher akwa ho sankafo ye preacher kwa ho ya ka 30 minutes ye wonshira ko je o Jessica no 30 minutes ye wonshira e ni wanim ososo ngo samra wo so me twa odin fi wo wu adomene nsane ono ma nchirimba yejo e mo mabotiri what you say enka me say ngonkro aka wo heaven wamba drego no so but Peter when did was here we are trying to come for unu sika nyina nyira wosusu say ya dia koma bona no hu fi e na panya nkopa no bonyoma koma kona ko sakra that's it so ya je enso ko baje ko baje asamba na me kan o now was Philip God's spirit and Philip and na ko se Ethiopia Enoch what can kind the prophets on Tiasia now so God's spirit what is Philip so akoko chire ni 99.5 and God's spirit ne kura yantenenka yede mrada ene na da ene yede yanyamdwuma say asofo ni nyira ya graduate wo mama Ghana flat ya se one ko school hon konkro ba so enye so ya se efri Methodist o ma pick Roman Presby a pick Roman Baptist a pick Roman ayi Pentecost for so be wuram na dia Pentecost for timi sustain ay titles yes and it and o ma sustain apostle no dia na ma fa asa so ya se apart from that o ma yo ma gen say o ma sustain titles no so o mo no nyina nwi mu ayepe so ya se and na me hwe said ya no ma koso no wa ba kanenti amra charismatic no ebe bowura mu se wom wura ada churches ni mu no na difo atrofo no so wa kire ya warm up omo so ba omo video ba be bowura e de yo Satan no yes what
that's here. Omu say definitely nipa baka satia. Nipa ni wa baba omo so. Enti charismatic na baba wuram from aboni o. Baba wuram na edwiri. Tell us say a different phone so we tell you warm up. On the one so we really know omo so pie. Wow. So yes. Touch the radio. Good. Family mojam. Yes. Touch the radio. Those days. Yeah. Those days. The customer now. Oba for kokobra. Akwanche na yeye no. The koko na be break. Yes. Obi no bi man apontre ne ohane yam free toy. Adwene free toy. Anwa free toy. Achechede free toy. Oh. What you say? Masa, me se kumasi ye se ja no. A different for no. A fire start anka twade. On a bank apa. So you say, the person can kira mo. Anka twade. Kokra prekunu mo time. One or the say Joshua Jam time. Ano ye koko, Joshua Jam de ye koko. A preku dia anka twade ani anka. Afa Yakobo bonsham. Obi akọ sori ani okuranfia. But for o ma jo so dane free. Charismatic ni Pentecostal ni ko prophetic ho. So dia share. So one shan komo a na je so nya sofo. Ti na o se Roman fo na mata di fo so say o mo so ba dia bai. Na wu adi na nkopon. Me person ne utie ni ye. Na wu nya sabi ameta obi o. Se uti ho ya analysis. Se kenioma. O mi so di ba wura mu. Afai akọ me tia wade o. Fankabra oba se ofia anwea bra na fa bedru dadoa fa hama dadoa yakobo dadoa yakọ horo seka so what you say say dum pampan so e di chobolo aye Yesu moja so what you say oba totu aboba bra etu aboba tomienu ya tokura bo watamfo na de kura to won keso watamfo ne sa sore no oba wajimi tiano wo de tiano so. So they say, what's up for tutuo? Because akwawe bought you that time abrepokuma. Also a bought you. I'm a nipanam gubramai. Or tutuo. I'm a nipanam a bobim gubramai. I'm panny and pay and then nipanam nanchunam. Ka bo jobi. I'm an anamatete. Yes, in one. Never heard Chromo. And then I drive an inner piece and then I'm the carbo. But was what you fancy after. What you say? Open a floor no. I from so take as I from no be so. Ah no je ni munyam ne fa. Yes. Adi The person afai na ko. Just want to wow. Na you say ko bi na nya sa wo huru abrabom. Enti ani pa titwi ye ko hwe abrabom. Wo de trans what fa ko ato ade so. Be sem ye nko. Enti na mata dit for assembly for deeper no nyina ko. So ade ase obi a kompai bo nka kra me chama de o. Na nyame receive deeper life. So the nipa agiri baba ya ho so our holiness, sanctification and righteous life. Wow. Omo kidnap deeper life. Yes. That time na mo ga ho. What a preach direct nipa ko deeper life. So ya say oh na Assemblies of God for Afra no. FM 89.5. So the o ma Afra no. Be your program ai. So ya say wo preach say amon fon katieti. Wo preach say yan sata de kama. So ya say o mo so say be preach kire but ye de moduku. Ye be samini. O mo Afra no. Now what they say house of faith for Afra no. We Afra no deeper for kidnap on Sabama yamanko. No. So ya say o wo church abaka so mo ye nyatom. No. Me yanko tunku so ye bia mu na adwe. Ti asemini. Papa bodawuro safai Wonam Kumashia. Na asore ni nyina ka deeper ya mere wa sore. Omo condemn. Ya mere wa sore ubo ti edu o chema yere. Me kura me TV. Obi kura be German me say so for kwa sore ben. That time I'm Church of God. I'm so me Church of God. I'm so me ka so ko deeper mere wa sore ni bi. I'm so wana ka kira ho. Sana na tete no. E kriso somote. Manyini. Me huru matadis. Said the matadis na tie me batoy. On ko matadis aso dem. En ko sa brewa wanya emfi aduosi anum aduoso. Wayi na dwene so te ho. Ababawo abrewa obi akataniti. And that charismatic and theatre no ababa wura Pentecostal.
the city. Who got to say, I saw them. No matter this in your buy was a treasure. You can't. All said the city. Broadway, no. Says a beer cracker. And the winning a month for what? What the papa. And you think some I don't swat them. Yes. So it's a Broadway, no, I like a say. And there are some I don't say, hey, I know I'm about a dozen. There are some of my economy. Trouble. There are so many. Second, I probably say baptism. What's your name to be say yes? Christian mean aban, which be some appearance, no swasakra. Then come again in access or dunyame, or swanyame. What I say, but in that, Usiamwa, just obey or book on Quanchen to be frack or down what fresh or demo basinipe. Cause near Manco, cause in the dressing, and will be at the plaza. So what I say, it's me say, as soon as I come in, I saw for the buffo, or just before. Because I am there, Apostle. Who are foolish money reverse it back. There be said your way, no. And you are telling can better what to me, Jai. And you mean, when I can't say, woman in him, dear. Now I want him, dear, what you say. There's a school of enemy, dear. What's it? And can I say, dear, suffering some materials? Yes. Because we are accountant. When you'll be our new she come, or school, Israel. So be an Cosquia, your man, you get to what you say? Ready for a porno. I cause all the poor by your head because we're a lawyer. Yes, just me. The person in some I can many time. Oh, what I say? Tell this one super bowl them. Good. And this say, what assemblies of God? What I say? Oma for charismatic and Oma for prophetic. Into assemblies of God, Oma man for your program. So you do for about betting a Jiska. Or invite you. Oba kono omo otanumina oyiresi. So kanena somebody in nimisa adiem. And no copen to cause from pipe what dia. Omo nyina ma kwanchere. Eja o ma kwanchere. How do you say? Asampa na me kano. Oh, no. You want be from me nan say your friends. Boshe. Ono so ma kwanchere. I'm not against him me boa. Mo mo ko omonka. But and yet the method of Pentecost, no. They are taken from the outside. Can a Pentecost a different? Me say, omo be ye program bi. I'm a different back. And some muna at all. Na papa ni pejan in say. O pejan in sa bompaye. So that they say on tinanim. Kosi so be ye program. Nsuo na ntɔ omo wie program sisa na omo sisa wie na nsuo na je ono na sa akɔgye ɔsɛ awurade afɛ de ye wotumi tɔ na je wow ɛna saa dom no ɛwai awu adeda wɔyɛ ahwɛ sɛsɛi adeɛ baako no sɛ mmea me nua kɔfia mpɔnsa mmea me nua no wote ahwɛ mepɛna sɛm papa sɛ yɛnhwɛ yi a ɔno nso de saa bɔhoa sɛ ɔno nso awura mu bi what did you say? No, so yes, I continue. I am myself coming and coming in the book. Ah, well, we are not Timika. I am no, Pani and Kabuka, in Catherine. House of Ezra. I was standing with firm, with truth. That's right. There is no need to show you so I am not and yet the method of Christianity. The method of Christianity, the name of Christ. What I say was it the Tiasemio? Now, Cabranimu Abedin was the Tabe. 5 million. Could Diabe. Could Diaba who bushim, Coco Diabel, who bushim. With a water transition, could Diano who fear, and Mara Benin. Now, so your problem. Now, so your problem. Now, Benin in a Betania. Who be clear now, won't you? So, I blabon into the when you took off from the Aswabra Sweat. What's our blabon into that? Send your members your own, that be a castle. Would they live holy life? That's right. Basis in holy life. Sanctification, righteousness. Mama yan san yo ma bin so. Ya ana wiase abawura Kristo so. Wuram. Last me ka say me say. Ya Kristo for no. Ya something like boat. Ya wa ho kwanse ya fa wiase mu. Be ni kwanse wiase wura ye mu. Se kudu sinsuo so a. O kwanse fa nsuo so. The pastor what you say? And the question so wura kudu onum. The moment you be wura kudu onum pano, kudu on sink.
Yes. What you say na make no. And this say so ha. Say enframa boni mienu no. Abebo awuram. Awuram. This all do for ya. We do for ya abeya. Yes. Obi ayebi. Papa. Obi ayebi. We se metia bura. We se baji anwea, anwea so. Fa ko koko ni. Baji ko pitu koko ase. Na koko no so ko sia koko. Da dia bi tadadem, ba fu ntu ayere. Adukromu nsuo. What I say adukromu nsuo. But look at this. Eno so no abedru nipa no bi. Oh papa. Sa what am I say? Kwasempa. Obi so say me papa ni Yesu. Angel. Eno kura wati. John 1:12. Ose dodo ageme wona wageme dia di no mama won tumi so ma Nyankopon ba wan kase mama won tumi so ma me ba that be a son. What I say? Yes. Christ is the Son of God. And the so papa ni Yesu dia wona wana wo wona wana wo so dwafo ko ba no what I say? Nwanwa say enu atumi say abofo me dane kreman na papa Yesu adane jata mo fo aye kreman so ya say oba ka kamba dane mpuro ne nkyem agudie ni doso okay, so someone akwa bibia ho ni nyina so draw ni potential that is Broadway. That's it. Wow, we be say me the Bible thinking kanya me adwena du Yesu ho dance no you become enemy. Time focus pa. So ya you become enemy. So what ya safunum kra o le amfa say ya peke so ya elder ana so for ana na yase ada wona abema message preside na ada wo ana yase wona abema message usom na ade nyame asem kroje what the top from shabiachi na me pa hu said me catch us ya be from meeting awone catch us message le be bodom wagu na okura busum be yedumie ne ma mic da atiateni ne am ho sem akoye no de abaka ti oni se o bodom gu ye be discipline papa o mo nim so se de o mo ye no so di ni pa ko bun samjem for the so akata we need o hear crowd you hear repentance you hear you can say quantity o quality. Yes. Testimony and to matricia and ma catch ma sofo ni nyina so this is the way. That's right. And no one no kra no akwa satan afaso bawura kristo sumuni what I say so ko mfantema mu ha na nkaba ne sensuo na no amesenya agro awoyo mama so abafo ne bi ba waka hausa e bi kanta fo kase bi ba akoko mpe bi dinye sedu ne ayi do nya de kitwa o sedu fini ayi what I say enti some share Christianity now na me kra wera ho obadema me ka kire wo me dia me ka kire wo antaji he botaya ya de kwa asore emiye me ko sie Kristo hunim diansem na me dia babobra. Amen. And we are seeing differences. Adam and one time. That's all. I did hear free Yesu what now? Me trawa de. Yo. I to me what the be Nyankopon ba. To me the be oba. What I say? Amen. To me would be di bone so. Would be di bone so to me. To me I did down kwaba dia ba. Amen. Amen. You to so me a 9. And say when hu kunkuru benya nyonkofa. Yes, the fellowship with the Spirit. The person will be a witch in the TNA and they are saying and call it fashion and call it dressing and pick up yo your mentor, maybe so for be a mentor. Mini mentor me was so for what teaching me on Yamimu, but one mentor. That's it. It's my father. Good. What I say, Paul Kirby, one woman Yamimu. Yes. The Patalatia say, Paul say. Se menya janu ma obi a mo de me na masemparo so na awo mo so what you say fine enti me jitum so na masemparo so awo me so what you say but onya me mentor. Yes. The man mentor me say me mentor Christ. I want to follow Christ. I want to study him. No say yan hwe no what I say Matthew 11 verse 29 was na munhia me efrisa me dwo na me bra me ho ase wa komam ono si nsua no o si nsua no nti Paul so ba no na Peter ho wan nsua no James ho wan nsua no o ka tire Corinth fo se mo hwe me nsua me se ya ma hwe Christ aye ya ba nti Paul dani Corinth fo adwene ama Christ the person na no pai obi a wutie me be very wise
Be very extra careful. Amen. I'm not against you. Life now we pray no a satanic life. Papa. Tell somebody life now we pray no a satanic life. Papa. What you for him? Brahma wa boni wasum. Wa boni ha. So from kind. What you see asore dey what they call. Yo, mama nka no kora nkyerɛ ho. Anka ne no. Se Israel ne kofa kwa wo ya mama mu ni ba. Ni abone na som. Ade ya hyanso de. Yes. What you say? Kwa hyanso de no. Tie ne say ya awase kyerɛ o. Ene say wo ya kwa, o ti say funumu ya de nareka ato na no. Afunumu soa ne yoma. Enti wo so ya kwa wo ba soa ne yoma wo fie ho. Ba ya adwuma, be som. What you say? Se wo di nkwase aseme etime ton wo mu obi. Ya kwa. Wo ya kwa. Mun hye saa de no nso. Nti se ene o ti asorim na wa bane wasum na wo sofo nkaya. Anka say me sofo agiatum. Ana no young girl be atonsu. Menim sia. Me twema no there we are to say na mseye. Wa wie wa stretch ibi. Se be ne pants nyina hu. Na mse bra. Na me packing obaka no. Na mse wo kwa so be. Na bo ayi we. Pastor Chris. Na so no. Christ Embassy. Na mse ho na akwa so na mse o se ai. Na mse sisa. Enti wo gina hwehwem dresse. Woni mse okono pants se wo nyina black and white ni nyina adamu. Afos man hwe na mse wan hwe. Sisa. Pantoma bi fra. Na ye guhu ani mase. Afa no gina ho. So for ye de ye se wo ya sore ne ye se. Na mse wo sore na wo se. Wo sore ne de wo be se. But Christopher on se. The difference between church and Christianity. What you say me pe amen. Me sramo akwankase na so. Aso. Okwa sori a wotone nsa no. Anya dwuma pa o. Kwankase so na anam no. Okwa sori a wotone nsa no. Anya dwuma pa. Ana no wotwa ba wa aboa. No wotwa ba wajimintia. Noah, why dance here obedi? God's spirit and train no one. Above one and ban so because no go. Because of Adam Bonnie and no privilege been wonyaye. What you say? And it's a Noah Chaba Odika. Testimony. But the leader of Christianity is Christ. Yeshua Chaba. And I also didn't say also be no more. Also be toy. Nicodemus numbi ekonya nkwaje me pese abagema wotie me no tie me yie kristosomu no ye ntone nsa kristosomu ya nyensa kristosomu ya nye jot ye hwe kokai ti asem ni me megina hoyi da bia me kase me no namo asema me ka chon masa I'm so serious about the heaven me ni serious about Ghana and you ma Ghana nyina no me batoi message ho o de opa nyeska to tokais o ma wiase no bia to tokais o ma wiase no bia oska o ma wiase no bia sidan enti se wo ba na so banya bia nyo ni nipa wo di kan a wo banya bia nti nyanwa dia ne dia beba ho da da o dia se look at your sankafo tu Solomon ba kana bra botre o na ne yanwo no so niema o yeye o dia se aso diamond church no asome bra me bra no wiase no afono me if you say me be jan ho ma oni pa wo be di betira ba wan ka say me de be ko so be jan ho pijade ye what you say me person wo tia me na be very careful be very vigilant and channel Yesu Christ ba me de me ka tell your corner ba ko pe do kan Psalms 119:30-33 Psalm 119 30-33 verse 33 Psalm 119 verse 33 o say mafa no krodie kwan obi anti ahayo me bapon David say me David mafa no krodie kwan me de watemudie magumanim atamudia me guru hu abeyi mafiri won kwaje me de agumanim da bia ma hwe matim wadanse sem matim awadanse sem mu Erade amamani mu bitu mra sem kwan ho mirika o mra sem no me du hu mirika
na wotre makoma mu Ewurade kyerɛ w'ahyɛdeɛ kwan kwan na mafasoma kosi ase. That is the word from David. Amen. Me pese wo wotie me na Job 143 verses 8 down to 10. Psalm 143 8 down to 10. Verse 8 down to 10. Say Mamenti wado ya nopa. Obi anti how David is Ewurade. Mamenti wado ya nopa. Na wo so na mede me home to. Wo so wamfa no wan to sika. Wamfa no wan to ahode. Wamfa no wan to the position. What you say? Wo so na mede me ho ade ato. Mami hunu kwan amemfa so. Na wo so na me kra so. Jeme so amen. Mami hunu kwan amemfa so. Mami hunu kwan no. Na wo so na mede me kra mato. And now I pay the Proverbs 15:24. 15:24 verse 24. Yeah. Enkwa kwai kosoro ma onimdifo. Okay. Wose enkwa kwai ekosoro ema nimdifo. Na akwati asamado a ewase 12:28. Proverbs chapter 12 verse number 28. Verse number 28. Yes. Kwan so na enkwa wo. What you say? What's it? Tene ne kwa so. Ehona akwa abakwa pie nkwa. Na kwati kwan de ko wu. Na kwati kwan de uko wuom. Enti mu amakotutu nulo edi sofo no mu hweye. So te kwati kwan no. Jeme so amen. Me kwaje saka wano ma yeye. Me kwaje sika duro, me kwada adakam, me ko present, me ko ye wei, brother. Uko bunsam jem. There only one way. That is Christ. Amen. That is Jesus Christ. Amen. So one follow that way, definitely you lose. Isaiah 50, Isaiah 35, 8 down to 10. Isaiah 35 verse 8 down to 10. Was na tempon ne kwan beda ho. Tia somebody was a tempon kwan beda ho. Ene kwan ebeda ho. Na obefre no kwan kronkron. Obefre sa kwan ne kwan kronkron. Ose dia ne ho ntiare mfa so. Obia ne ho ntiare kwan no wanya dia bai. Onfa so bi da. Eno de be ma won. Dia ne ho ntiare mfa so. Eno de be ma won. Eno de be ma won. Tete kwan pore mfom kwan. Wose atete kwa. Mfom kwan. Atete kwa. Mfom kwan. Ono kro mfom kwan kofa ho. Ba ko ka ho. Jata biara ne ma ho. Wose obia na bufuo te se jata onfa ho. Na nwura biara ni nsiso. Na anwura aboa obia waya nsasawa waya bone kakra no waya papa kakra onfa so na wali hunu bi wo ho na hunu bi wo ho wana waje wo no befa so wana waje won hallelujah amen wana watele wana wasoro nyankopon ana befa so mental Proverbs 25:46 okay 16 no Proverbs chapter 25 yes verse 16 na Jeremiah 32 Jeremiah 32 verse 38 to 40 na mempon. Jeremiah 32 verse 38 8 to 40 to 40. Minti asema Jeremiah so. Na wayame oman. Obi antiabio Jeremiah say onyame ayame oman. Na me nso maye onyankopon. Na me so nyame so aye na onyankopon. Na mema wona akoma koro ne okwan koro. Wote obama wa akoma baako. Ene okwan baako. Ene okwan baako. Na suro mi dan nyina. Na nipa na fa sa akwan no so no be suro nyame dan nyina. Na asiwo ne wo ma obedi machi. Na be siwo ane wo ma ebedi awurade achi no yie. Na me ne wo be pam da pam. Hallelujah. Amen. Wo ne wo be pam da pam. Na me den sanin free won achi. No den sanin free won achi da. Se me lenye won yie bi. Se won ye won yie bi. Na me de misuro be hye won akoma mu. Se me de misuro be hye won akoma mu. Na won free me nchen. Na won free me nchen. Ebere Matthew 22:16 to 37. Matthew chapter 20 down to 40. Matthew chapter 22 verse 16. Wasena wasoma won asuafo ka Herod ho ba ne nchen se asuafo enim se no kofo na wo che Nyankopon kwan no kurem enso biara sem mfa ho. Me da se dia me pa no. Okay. Falasifo na trase ani asofo atrase dwene sa kwa we nyame kwan na wo kire no wonu kurem. What you say? What you kurem asema me kan all the ministers of God, all the kings, all the leaders of the nation, and say Akwasi Awuah asema wa kan eye no kura trodo but o ma gene me say yam faso. What you say? Me papa me da me catch we kwan na yako. Only one way. Only one way, that is Christ.
so one say na ma wiase ewi ni wa you lose me kan so make say na bobo man for sorry no a plan of Satan na no make ka bi me say ye woni ama bebre akwan bi bebre wa Satan papa ye say ya gudie ntina Paul say sabene ne kwa wiye nipa beda ni gidie afiri nyankopon asem sa asem na o ka nipa nse no nso tienie o wi o se agorobone o say a Christopher ya dwene say so obi yire ne dem de mensa to ne koma ene ne di agorobone o ho ne ya dwene akodira nko an ye but ya ka agorobone a kickboxing kickboxing some of them na ibu obi mfe bona me moja afiri nanu aba na makana hwe from them nsa pai na ni ho me moja aba agobone ne ba kono no boxing e disika to so me bon man sia bubu person cheme ye di agoro a game what I say what me bu obi no wahu wrestling agorobone so what I say o bono na o timi tama konya ni pato so what dia boli timi na ni pana collapse person cheno o peja ne sa na nkrofo gina chiro yo man kan cho tell madu e ko bet manya so di jam na sumfra na no no say dey sitie agorobone o e bi keka ho ba ko bia ba se o mo ko wonsuom o timi bunu kono e wonsuom no nkeka no na se na ni ha na janu no tani chira so wawu no ma adrase yi no di ambulance no be oxygen si so akora so ya se enti Paul ka sa someway ni nyina ye mo kan say Broadway akwaya Satan for so win nipa ana last me the football ba ka ho no nipa ye ni je ho aye plenty aye more the whole world what I say me na make you say we ye crusade so nyese nyame ya pagya wo pa na we ye crusade and a Ramadan and Barcelona a bobo tension match na Daniel Suma sie fidie nim e ma common trip 89.5 masa wo na me catch now na baby Josi ho no no so jeje ho me na me come tira wo brother ewo me say crusade na wo ba ye no so oni akro no hwa ball no nwie ya oma the percentage of tie ne ye wi ase akwa wieye ba bia wi ase aduru no wi ase wonu say na wi ayadu Satan huru sa ne bracket ya ento abona dwempo se oye na dwuma ntemtem ana wabona dwempo se ono nko je no mu da o foso ase nyame nsa so de odi bebrebeko mafutu am de ma wa no pai ani se sanka ba tiemi anka ba boa dwane na jokra pa ho achi ene wi ase ntwam ba wa dwempo se woni wi ase nto kese woni wi ase nto abasa ko mu bio tieniye akwan kese na wona mu no stop turn back and catch you can turn back obetimi you ohu afiri mu ti asemni twa ho firi ho I know so kwa wo me gire kwa no so beka so wagimi wo de wagimi pa se sia no ayo ho atete kwa don't worry but mo de na firi so wasi wona wo hunu kwa tiatia no omu sha e few se woni se opani so obenye ska na ayifo no ruminati fo no no ma ba ho omo mpese sikani baba wiase a onka won ho obagidia no ma ba ho ruminati fo no ma ba ho secret society ni okot fo no ana lodge no ma ba ho so won ma me amon ho ba won wo to mi ata sefo awrade won wo bombo ata sefo awrade adakwa ejama empanimfo bebre sikafo elders asofo enyina die tira ko wuram ahemfo what I say politicians sikafo omnya die tira ko wuram lodge and me se me ama ba me so mako fo how do we wuram ama ba me so head the back sofo ye pese aboa ye pese se people wo sensan wi ana me se me ye hear pictures mako says me se me bo abaso ba kokora de obejira so dem sika bi o ma so no ye be si da ni nyina akora mamo $350 million
omo release am no ma koto sa car no car dey say Range Rover brand new tia rubber e dey abrame every 3 months be e be come meeting other say Europe and answer high be call diplomatic passport ya dey mame e wiase bi bia me pesa me kono me call at the same time sorry no project bi a ya no omo half but you show them kika way and sorry ma ya ni mo hwe yeah awurade yemboafo me ta ya ja no kwa mo ko ne week me ba na me say na mo am fom tirim kwaje kwasiafo mo ka mo so fo ko wo zemjem what is here abusafo ayesema me bo ade dwuni me ko bi asomdwe wo kontomwa wesi asomdwe wo no ayete wo fie ne pase mu ma no hom no ntokako no amane empamu da sama ya dwuma wo me ni panya nkwa na me ma ya sambot emparame me nua no madofo me sramo mo me hwehwe urade eno bi na difo ni asofo bi akodi di akire a enna o manu ya ho nso ay too late what I say me nyame hiraw ba bia wo send na what you me so abrabo ye so suba ye so nantia ye so adaje ye frisabia ye womu ay brebone the pabonefo ne wo wiase be very careful me se bo konkro bra wo de betimi abo wani oba konkro bra wo hia bibia bu nkotodwe wo mpa anim eni awrade nkasa o dabiri kire eni awrade nkasa awrade na so bia ma hotemfo mpae what I say awrade so bia ma hotemfo ade sere tenie wo se so bonefo di abonefo sompra ha enya danara be so treni ni obadwoma analo pai because such was nyame sumani come and come mpon if you not cry be very careful she koya wonam so ye the one she ya into pour say cry be wa atene woni paniso na ye ya you be very careful amen